Chacha Bibia, we chinchina trying TV so and motion na normal kakra bi na me pese ye di ho enkomo we die enye enkomo bebre bia ye nyina ye ha ye nyina ye nim de ekoso ewo ewiase abra ye wo mu na normal bi koso so she ewo Ghana ha ano eden pa ba to bi sha for me ba a minute yo abisuafo de momfa ncheme na me ade kakra enoma bi ekoso sesia ewo Ghana ha se ano ya yedene ye nyina yenim enra asema ye omampanyini ede betu dwa se sesia ne be ya nka ye nka fie kakra for some weeks anase nantie ni kromko bia enhyeda emwa bia no nka yentwitwa so for now enti eba ne saa no nipa bebre pre so mo betoto normal aduane kakra agufie se de be ya in case of emergency bia no mbe use by enemy fa krom kakra no wo bedu shop bia ehwa ye masse den nipa guso nipa etwade ade bia nka wo beto no bia 5 cedis no sesi a wura shop na yes 10 cedis ade a bia wo beto no 1 cedi afi okwa yes 2 cedis medwere ho a mente ase na ye nyina yakoye oman bapai a ye wo krum ha yi wo se ye nyina ye ho kwan ye befa so ye bebo a saa problem so ebetwa because entimi nkoba se meto mini bi dada na ade a meto no 5 cedis afi de se 10 cedis ba ne saa emwa enti we de adesre de na medesre menua mo mpanifo ne mo amoka biewom mo hwe na mo fa mo nansi fom na omo ton no ma na omo kwan a ombefa so a omo besi aton enoma because entimi nkoba se emo a ye ton na bia pack 50 cedis na sisi akwa 70 cedis 65 cedis very bad wo tutum amane boaye den na wo waje usika na obi enya sika antobi na obekokoshe dem na ekomaden emfaso be ne wo so mesro ade na aba no menuanum Ghanafo aba ma ye nyina o enti ewose muma yetimi eboa na ye ade a ye be ya ebetimi ama obia eho atono because moto tutu no ma no musa abra aban tutu no mam ade no anim so okoto e no enye se na woto no wonim ne bo dada na wotum ade akwaje bo bi na esa emoa emfata enti mesra mo menuanom mesra mo madaroma ma mo ton noma some gas filling stations been so nipa akogu ho bebre enipa akogu ho bebre a omo to gas ade akono no aduan obi wo ha na aduan wo se akama wo to 50 cedis a o se ne ma metip na enipa na ego no nti me fill with the amount fast na gas no kra besa esan ebi mabiem ebasa na di hu